adofo na nwumre me mo akwa baba asem dwumedi so because asem no agye se yesua ni asem no yesua ni me nu agye so gisu yi na komo asem no yesua ni ampa asem de dikan ne aka asem bie no edi sikan na etwo ye de ya no na eka ti mo mayen kan no kure wo mu ne dey me wo me nu ama ya ne so me de mi gina mo so saa ko me se mo besa kira madwen se mi hu se ne ma asesam de bia me so meka se me nu ama ya mo siso ebi ye ne ma bia emfata ne disa ye ka fe se yanka enyi mesremo ena nwumre ensem bebre wo wase na nwumre me bia manya no madwene muni na mu hu efise emanya ne bia ko fa suban bia ensem fata se gana ni abaya ye ebi ni se emanya ne bia ko suesu suban bia ba mu a eniema bia wo mu pebi bia beba su bia wo betobi te se de na jese na ni ehu no ena wigi we na abaso ena mpaboa we na abaso ena atade we na abaso minu so make say wonya adwuma even kwa nyese osua adwuma onsua bi school kura de ne ko wantan ne ho anko na campus wo ye adwuma ene wo ti honom faako osori ne ka na na atoso wo ti faako edu adwuma na adwuma ahyase ofi kwa akuho na okokwa me ho ofi kodwo ho na okoyawo oh who shame on to you who ye raba di huni meme nyine hu wa ha mu kire se umpa adwuma yenti no wo ton ho ene asi bibia ba ye fe no slave queen o sedien enye slave queen o eye slave queen but the more than nkoa ama mema enam se kakra mo bedi yenti momfa mo sanya adwuma nti abaya siso make say Chelsea did mukronto bida entuma ye de to adaka mu se bimpa obi be ware me na be ma no be hwe me bag mu mpa obenya ntuma na yenuma na nsia ya me wompo na sa ho kire ba biku me de be fra me ba aboa biku no ni bi onto bida enso so no empabo abaso bie wodin bia wo bi atade abaso bie wodin bia wo bi gisa wig yama yes Brazilian hair India hair hwani hair nyina wo bi gu ho ninu ya ba ya tu hofo sikana wo sai no wo ya ba ya koto no de wo ho ne maintain atade empabo etwam obi timi tompabo mako be 50 30 20 enso ntimi hye nyina bia na awotwe mienu mo wontimi hye de wo no maintain ye ni yie abaya bia prema asemunti ne niam mpo mfa ne sensi otono de egu otono de won de ma sabi ye nuano ma 2020 fo no ma besi wo be sen no wasene no wato bi egu no akoto foforo enne na wo so wo be twam e ka mo ato ho ase wo be twam ti hwa hoye ne pesika to ye savings some fan tade anto mpa menu ya pesika de bisie fo hiada abaya bitimi nam no wo twahwe yeah, ebia ne maame ne busu ani men no bedu hospital maame se baby ne ko peska 1,000 na account mu empo ne yatimi kura kasa ne ene mo ba ma ne abompo me ko withdraw na me fa enhwe me ho oni bi ni so fro bi ba be ma ena bra me yale me da hospital a wo hu ani wu wo fele papa shame bo breye susu ma wiase ne ma nya wo fe ne bo breye ne keep ne ma ye bo wo ho sa wo ba so wo sua adwuma so agire ho tene ho ne sua ne yie na boabo sika no enne mema dodo bebre no emwawo Ghana forma ye binum bos bobra bia o ma o mjejina hotels no echi no binum de ehu che o ma mjina hotel wotifie wotimi koda be ma foforo no be hon no kofoforo no koda ma de achi o de okọ no ho anopa o de okọ no ho awia o de okọ no ho anwum aden oba wo se wo ho eni wo sembe ni mesremo mo ma ye nyan ne entra ye ho ne ase na be mebu okro no de kwotwe mpena no ebia no na koda o de wo hia se na ni abre so be walo bia na ni nua afa no wakwa akohia na o ware abo oba konofo tinase na sum nyame ye ne bo obre ye ene be bua odachi nyame hye obebre bye bye.